ya manipa hunu se sampa wo ha media yo entra ya media ni obia menye ya media obia ni wo betumi akaso wo no entra na menye na hefa na wo kopaja no me na media wi adwase ne ba ani fiapre ani wo mo odi ekodru ho bi ne ko cheche atonie echi fiapre sunwan krasa abi hunu de enti amenya me ye bibia amane ekwan so na me ye wi aduma se ma enti ne fiapre be na so twen ansa na me wo papa de na me wi ansa me de wo aba ji dana oduma se number 1 ni nyina afiri wi aduma se mo anya bibia so aduma se mo wa na fe wi aduma se no sabe amayo fo be se na so sansama mre amade ensesa afi safi entra mepeja no zinso mepeja no fia pre mepeja no fia pre mepeja no atoni mepeja no menye mepeja no me won kro no bisa me bepeja nyina o sin kro no ho mepeja nyina santima na dia do dia tuma ko pe mepeja pro afonso so mepeja ni so ayi mo won mo mepeja wo mo afimo sabe ni la santé ne o ko le tibie bien tibie yo Asante Maso TV yasomo sompa Ghana mine mabusia panyin me so asempa na nam kane na ne yetitie mu rem ne sidan wi anaso moso no nso adane adesoa enne de Adabof company e wa Asante memu abedom yen amedan so bo ayemre enchanse awodro apapapa e wodi gudan so medan homie ebi de say long span self lock IBR housing standard Erotiles and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing knobs ni nyina e dan e honiema Adabof company e de abeboayen your office ankasa ewo ehwia overseas junction ena baby adwumakui factory nankasa wo no eye infensia ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de amawo empo se wuni obi a ubetimi afreyen ewo 0245385109 Adabof company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi. Asante Maso TV, YouTube, Wadaroma, all like here and share up for Inchebi. Or adventure the comment section. Am I any better? No one subscribe in Jumetiano, Ede and my anyone who Facebook and TikTok on Swap. And once you have children, media petty and submit to me. I can't one email Asante Maso TV1@gmail.com. Your WhatsApp number 0244 961189. Yedi Jumedi and one and the first one. A baby will maltum. Now we're having Chibianas and watch share. And the Media, yeah, there's someone Adabof Steel Complex Limited, Grand Echo Cabanas.
Shiva Yemim Asakenim Asante Maso Professional Photo Studio Wainom and a airboy chidom Emily Jumedi Danny Daniel it's in Edison. If it's a Brecosibra Academy, I shall watch an Oniatna. Yet then someone, yes, assume if I assumed Mahono, yet me added assume, may assume Sumpa. I don't call I cradle. Near me did you made your channel, I'm meeting city, Nana, Dankwa. A fayon concern when I any uncle. And I tried that name of any Muslim that a toss to a do and so on as my traditional council was something a toss to me, you know, what the SSS. So now I should share sworn. Now, some year warren away, dear, a year, quam mine, judge them and I said, go to us and a dry out on Quanta. A baby no said, Master Traditional Council and answer my traditional council. You know, so much not be a one band of Jenny, a young grass, something and answer to a baby. One and a debia, what that assassinam. Ano eno na no wono etina sem yeyi ene ensase anase adehesem a wono ehwe ekan na ehemfu bi enso abade wona seda ebaye san yemfu ni nyina yemfu wono mo esua ache yewura na afi na ebraso a wose wono de wo maseda ebaye fi so bi ya de mawa na wa kire san kwadwa ya ma eso weni agye ho pa edan kwaso pomboko obade adaroma me ho yesiti na so what is it adom why I found too much of the FPA. A missus, yea, and then I stand to my exna say, or my certain a tossing, what is a share so and a dream. Even said, no, dear, Penny Basham and she efficacy. And why you say to Benjamin, and then round one and damn a comment shaman, and I say, if you're not Pacusian, which nomination sentence was some, say you rush away. Oh, Yammy Jenna, what Janamra, after the times, me, mamma, and Chevy. Na woko me dem so wa na me koro na mo tena sia no wode mensasesem anade hyesem eba ya wono mhwe esesedi yi atuye na nsana ebekom no yenhwe enfo wode wona seda eba ma so kenya kene na obey mensa abebiu eno wode na seda eba yewura enim enkranza man hene na kwamba fa otoso en9 ono kwado ne de nyansa hene na kosa yare otoso miensa wonu menu nyina ye omopato nso ye mu dakro eno menu nyina so besu ahye yewura so dakro eno mu nyanso de o maseda san ba dakro wow so mo de ne dia ona de se sekra nefe December no sumia na ye bronya bo some ne mu na ne da na toso aduasa eno menu nyina ye omopato mu nso aye eche wona mo yamfo nti afiyi mu a sitina di kan na na omo abaso afna mu so ache nyimba omo so wi anse ne di yakwasida edi kan sa sitina toso mienu nso na mo di o maseda bye se na dia no kwa na che se efe adaje ni menshi akra na ho yes yeni asdan ho komo kakra ya no because ana so aba be so ya wie bia ekuru adeshi sam dia wo ka ho bi intesida na asa ko so wi akokwa daase ya na mo ke kan san so na ntase na adeshi no wo ka ho bi na yo kuri gen dia no afa kro na ma wa etida na afa kro no edisu ema ne eyeyi asada ne nya se wo so wi akodase site me daase na ye da oba de nso ase so enye ono a keyintu metena na afenso oche kokoso na pia onkwa so ye wie dia ne ye nyankase ye die esum nya man hen ode no ho chikusi ntrama otoso mienu sa enso na panyi kakra machoma na afi asante man so TV adwumayefo nyina so na medasi bio ansa na meba wo asembisa no so no me pese minimum se ebimu nimbati bo so omo nse de hu susu na edem no ye wo asanteman ani wo kumase asanteman no ekire se yewura ana ti adwam ehemfo ehye yewura ase nyina ana se edura asanteman omo nyina eba yewura nan so na kumase de no so de kumase ahemfo no ahebru ha no so ye kumase ahemfo no etimpacha we no nsunse kakra edem so medase papa switi medase o se bible mo krampo no bible mu ko tresem ni man
Teresa no mayeti asese emra Yesu Kristo bae na woye ne nsenkyerene no wosa akwatafo anase ayarefo bi ni pedu ba kope ne koye ekoda ase won se obisa se na enkura ka no boye ewo hini enti ne terese aseda wo hwe ehia pa ansa na obeda wo bi asa na se ansa na aseda ebeba it means bibia koso ade bia koso a wan kasa na okoda asa na kire se ediwo drum pempensuo bi ebi kwampa na nka ye wo hawo bi na eyi wo firim ebi kwampa yi wo hia na eyi wo firim do akọ sikem anase yedim enti no enipa anase ensa na eso mu edu firi baabi kosi baabi no kire se wo kire eni so edema enti enwu hia aseda de obi ye obibi anase obi ye opapa bi na se wo antumi ananase a papa na tuotwa so papa no etuotwa obi o obeka se oh ade wa ya ma me menu ni aseda efise se me ye bi ma oda bia eso still so one kan ameni pe nyina mu se oh sa obo se wo kofia anaso ono ko atewa ade am ye ma anya ne fa na anano wompe enti akoba sa obo se ma na dwen no ekeka bom ebe kwa na nka kesi so ebe den na usaka enti no aseda de hu hia ekire ni so na afi so ekire obu enti aseda de obi bia hu hia na ya na ebinom so ekasa sede na me kana ade hye na ye wo mu bi e fanse de aya hayi santa se haya na santa se de hye me kan wo binti se ye wura yi me se me nya santa se hema de se wunya se me sakota na se fi se ye kakra ye de adada esiti me da se wonum se ade hye no yewo adihye oba nya dihye bia ne tumi di ade ma ne yi so yewo abusuo we de omo ya adihye omo na di akunwa wa ase nenso na the same adihye kro na ani obia ne tumi sa atra akunwa no so okay enti se nyame ye wadom na se yewura etumi ji utum se ampa oye dihye ufura abusuo we mu nemom na akunwa no mepena mo atena so dia na kire se di sa utumi da na se efrise se adisikuo no kura yiu ni ekodu yewura oni yewura se debi mempew weni we nti efrise yewura de ansa na obeka bibi se bia megitum ana menyintum no wo ho asamka wenim de ekoso nyina wo be kwa na wabra boni de wo mu nyina ni nyina wenim ono nim kina asampo eno ni asam eno nti no se kodu yewura ho nko na se utumi nya utiri didimo dia ene wo de nyame ase wo de yewura ase enti aseda de ehun hia papa ene yentinsi enransam a nananam edi ye hwekwa aman a enra kwa aman sem de kosi ye enese wo mo abusuakuo mi yensa emu no wonum yi adehye no efiri mu omo chime efiti tentere ne akwa aman kuro no ewo no sa abusua mi yensa no abusua ne de nyame ne me refi omo bubo edi ni bibi mi refi sa abusua ne ne sa ara fam sa mo fancha me kai pe me de batudwa sa abusua ne ne sa no na abre bia no wo mo eyi ye adehye no efrim enti na kwaba se yewura se sisia no kwaman de mu yi madehye na mo de na betemiti enura kwade no wa ye krado a dehye na wo mo yi no no enka wo mo de no eba ya hunu dia ya na wo bi nsusu firi ba bi ya ba yewura mama me so yewura so de wani so nyama wonsa so pe de wo wa no bia no ma wo fine ma aka onko kan sama omu kro no so ye fo omu abusuanya fo mu bronum wo so so ka adehye ana abusuanya wo se yi dehye efumo na ho na omu hwehwem wo ne ya ma abusuanim ahwehwem anyi dehye ne bi enfrimu ama omu nyina nkwadwene ho antoso aba ani baako nti se ya pa omabusua no agya nko ade na dehye no omayi ankom de beche yewura no ye de ne kyera enye yi ene yewura sa na ti ade a ene ma pa abedwafo mu kwa sansem na yewura no kwado no no aso nim se yewura kan no se ono aso titum se enka kwa mai busua de enka ye miensa ene ya de hye na bronum ya ba kan wedi mun ko hwehwem na yewus ayabusua miensa na sa busua nan ena wase yi ade hye de fuma sana
de mo nyina be dia to me na ba ma obeka bi ba hye ena me gyina so aka se obi ntini endwene bibi ema yewura de obeka bia eno ano na se yabusua miensa na obi ya so nim se busua miensa na ofofo eba beka ho a ade ne yem mo nya wa se mo de fi dada na mo ka ho ena de mu fi na mo ba beka na ke ntwo mo nya nyemfa de hye ne ma na nka wo ye ntwo aso nfi Sitemi das na se metin sem bi se ya emprempie no ya na medi yaw pa e se sansem we no ase tembia betena ha ya ka ba bia kunya beto bia ni hu se ye se akunya ya to no we de abusua na tumi yi enipa ba ko afirimu emprempie ya da o kile ho awonti ase o Sitemi enya bro o kile ho awonti ase o Efise akunya bia beto bia ansa ne benye ni twafo fry sina nemu no tembia manso sa obi e prama ne ba Ekoba sanso a ya na mekan asoro me enoku na mwadwene asase no ho ana omanfo na ewo ho mwadwene omo ho efise wo kura wa hini ni so no ebeye den ne mpuntu atumi abaso anyeye ebeye den ena mrante ne mabawa no krampo ne se dwumadie bi wo ho na sa aban krampo echicha mo mpanifo motuma kopiri bia aba mpaso anso ama mrante ne mabawa tumenya adwumaye etumo se tembia no na makuro na gija ubo se opanyina no wote so na no wote so no empempensuo bia wodi kuro no aircon ebia na kodi tumika na so nam entokwa sem nti ene metimo ase ne kuro no atiasa nti so eti ubo se ebasa tembia no ahemfo na omoba na afi tembia omobere tembia se bibia asofofro sa ahemfo ni pi enu se omomedi akunya no na ahemfo na omohwe akire no sebi na no we de mani nsamo ubo se ejapade bi no mabu wo ba kam ne nyina fa enu ano ebi mu kwa so hwe so ye Jedi so ensasi ko ani no mabu wo ba ubo se wo ebi ma facha control ni nyina na ne beba no na ubo se bibie ni ho so na meka besi wasem yi so a yewrade enam se wo mu atantienti wo se we no nanka wo kwan se wo betum akase efitititi nyina de minima aye bro abusua miensa woni wo wura bi kasai o se wo wura ni kasa no na ono wo pa kire se ohima bia yetu no wo tie akunwa so yetu no nemo yetu no bebi okotena ye ni sabro no mu na okan enti wa bedi ade na se yetu kura na se wotu afiri se abusua miensa no wo nya bebi ankotena na bo ankasa wakoba osisi wo bebi a eye de ye sakofo ye kofa de se di firi ode ba so anyeye ekobasa ya na ha adwin bia na ntokwa sa ekobasa ha adwin na me de ya na yem ya ne se adenti na kunya ne toye ya omudi nka ba yewura enimu no ya yewura epa o se sa ekuo miensa wiye no eni yenkoyi odise mfiri mu adenti na ho na wa mema ne nsa so se ya ka ho bi eno ni asema so won se ekobasa no okofa sampa ene Bruno Regional Association ni samodua ensensem no se esa na the same issue se ya na shasi o ebiso obi din kan ba ne se ekoso na wodu de betu ma na mpanyifo wo se do mbesi aka adenti na watwenya na na so na wie de be kire no so de bia ko na chinkuni ni mu ada so eti no ha adwen na me no ya na ade ba ko ha me se ade bu wo ho obu ohun se atwena wo twe no wonni nkunim wonu se bibi se no ukọ no wonni nkunim na odi nkugu a wani mo nyam no kora no aswati o ebuo ni no ma bi a abusua no kwa free na afiro enti na ko ba ni se ya na ye de na mutsa kwa nkola to ho ani e ka de e pekere enye enti eto da ya na sakunya bi to a ya na ema mpanyifo no omu wo fie enkunya na echenti turo no efa na we dem pamchew efa manso ni mebebe ni nyina efa free eman panifo na omo fie so obi e prama ne ba enti wentwe masa we ba
ene o abanso a wo ba no anam same me ba no akunya o ye kru ni nyina ye onye me mabusua nko ayi eno ni asem na metwene mu amenti asie no eno ni asem ana wo prama oba no ebu wo krampo na ye wo panyini wo ho ansa na wo ba na ba sa enti adenti na wo ma panyini ne nko de aduru no so na ye wo se we na aduru no so adenti de ye makwan e ma ne nko ne mfa ye die ne mpuntuo emfa ma ebise ye wura ise wakase asantema ye wo ye ni ye na hwo wono akrampo tumi etrema ko baby foforo ekoye ejapade wo ho okosisi school adan wo okosisi dormitories okoye no ma bebre enti ka denti na ono ankasa ni die mo enti na trese etoda ehimfuni bia wo wa santemem ehimfuni bia wo mo hye asanteman anasa wo mso skeja kofi no empuntuo ni no ma enkoso efefra ahemfo no efri ewura na mo yemfu ede mo nimu a wo se de eja nkoso osere mo adaroma de wasamo ye adiye baba bia munye na asomdwe emra yesemo asantema so professional photo studio kamfo na me kamfo amanse dwumede bia wudie wo se de camera so etwama bia de fo wani echire mu wana akache no me ne kama emma birthdays photo shoot and I saw your engagement, I saw your outdooring, I fraud party being a watch. Dwumede bia 0244961118. Now we know also on my pet and for bejo so na de should be amabo ama onsa etume aka santamai enhye dia etoso mienu a ekoso no awo menchefe kesi ho nkomo na yegusu a yeje ye nto so ye hwadwa ya enkwanta ene jadam ni ewodu masama me fadwa ya enkwanta edem omo de nanura ye omo bubu nkro na ekoye se wahene ato dwa ya enkwanta sana meken wahene ato ana abusua eyi ade aya asemo ana openi baako efi kronimu abusua na famu baako yese wo betime di 600 million ababe ame na yi hu ne dia akonwa no ebema na just wuti manes akonwa no obontin so the price with this scanner ba that is akonwa no ya ton enu no ana busua kan ni bia no se daadi yam penenda ema obi fofo for 600 million abontin so ne family sabia ya busua ni baba we ba de ne dia ba o se daadi yam pesen ka we de ba ase etu ahene ni asan yefuni mu asa achemienu omuna etu ahene ni asan yefo no mu no obia wodi opese obedi entama akonwa no akoro ya na ntiase wo se bo mu nyina ntem na papa yo so bo mo ntem no se no predi ne de yi obako fam na bedi ade nti eye jankoso na adure ne so se de na asio se wo school se wo ni school se ye de yo se de yo wono na adure ne so nti nyina de ma no debi ana kwa sikasem ene me pie wura ni ma ye wura tietie wona na kyase akonwa no kra no omabu akonwa na nim fin omabo musuo se bibi santi no omanya ho kra amane simple akonwa edafie awose ye yaso amamani amani amankonwa ne nananom samafo aduane die ni se mo ton afrifie die ene na manya ho amane nti anura na kyase de kosi wo masem no amane nya no nti iraso butu kon ba ene obeka ho asem akonwa edafie na na ato a yakase obi fast kama me nya na yi siti medasi asemo asem papa unim die ma sesi a yewura me etoda mu se enkase ne o pese odi asantema ekomirika wo mpuntuo me de na atwene sign enoma atwene sign ebia na aboboso won se kaneno na ye nanan mu bia se wo mudi akonya wo fi ebu ho a ye hwa abranche die wonimu mapa ebi obahwa kwa nana no ne nana no mana na ofas mo fo no o mususa na bi omumum anim no endru se nipa enti otumi kase na bi obahwa se nipa nso otumi eye mwa o ye kakra na tumi kase ene hwe mi hwe se nipa ya ene dachi bi se mekwa ene monfa ma no na ebia eni so o mahwe kira nkopem se adehye ne benyinyi se nipa no baba be hwe kire wo ba hu se nipa no eto ya na kofa manso aba ezu sa akunya no na nkani wo mo nenso enam se obedi ye ni ntino wo hu se akofa sa no ma na ede aba wo bu wo a sika akunya no o man hu
Nanso no ebia ebuntojuma bi otumi go okrum ho ebia na otumi so na ase ne wo no ma ba ko menu bi ho na bi ko som wa hemfie mpo ye ne so eti obo se na woto na ebia satam no kwa wayemre eti wotumi ko ba bia je ko basa wono a no didi nanim a bohu a na kunya no ye di amano ye di mana na busuafo na ankasa nim se ye di si obedi akunya na kakunya enya ne dia akunya na ensem fata nanso ye besa dan atwe ho manso abi na yewura ekohwehwe mu a ni yewura so ebe kire o se me no enye sika na medi obedi ana afi so no ebia enye school mebreba wo koye ana enye wadoya wo ye na mo me hwa dihie nipa akunya ne ye ne dia kasa mojem ano ne time mebreba ya ne yewura ya ne wonya no ano ne time mebrebe no ya ne yenya me yen kan krampo no enhweso ba krampo ye hefa yen for ofin so krampo enye enhweso hwe asema me yen for ofin so yen for ofin so krampo enye nhweso ko so den ko hena wo hodada wo hena be so ye bi nkade bi na aka ano ni asema so eno te no me de sese mre so se ya ne kase nananum wo hwi nananum yentu omofo na emom ye sere wo nana bia wo ye de sese mre ya wo hwi se bia wa aka se bon se wapom no dodo se bi owu de obi anim ada obi bewu but minimum se nananum sa wo ti ase sa wo modin sa wo nya den no edi so tum nya sisi bi mo obi ehunu se ampa dachi bi se metwa nananum wo akura ye nka no kure se ni paso mesi ana pese sa etubo se ebusuani mu ni nyina no unya nkoi but obi ehunu se ebia wi obi ate ne ho ase sa ene wona nananum bi wo so a utum se bebe omoduro omayemre eti sa no nana wo de twon se yentu wade so na mom nipa sese wotum beta wo de ne tira na so tira ne na so no wanya adwuma enti mo na wo ye adwuma sisi an omanfo no enyina ehunu se wono na nana ne ho obehwe eno ni asem na sa nana wo fa asene mi wo se wo tena gu ni ho mmetena na so the same time me na mo mama betire so dachi him me na nanso anasem ofa eso wo nchen so di ne hina esia enfo ne di hin na won say ya hwakra de wo ken no me kai pa brown kwanza man hema ansa na wo be fra top o ka so wo noa ne ba ana wo ni wa o mehwe chirman amfani ampa o fi wa say ne ba enti kwanza man hema say heye yi no yam echa say o hema na ga sa de tuno no to so masi ana nana no yefuni na so ejitu ya babo na na asante mama ne amo no chichitu ntu na to ya na tese tiawa ozaka simple so it me see enkanwa anu no mbo amanse nyine hunu se mra woti ase ege se wuni kwa wachina bi se wuni kwa oso mesi na enchemete enu anu no babo se de bia na no moto a bibia be ya asundwem na santo ko ikwa mo ko ni sebi enipa kura mpo na enya dehia wo busuamu se busuani bi to a na se wini sika pa se ebo bisen ye eni bo se ye na yamo be safa ntwema so nka ho na edenti na di se wobi nkopɛ se sika ne mra no obedi akunya na ko ye ka 600 mil me ne bi di enhwe ne 600 mil ye sika ben ya enwa adai so wo eno na to busua japadi afiri fie eno na ekobasa na obo empanyimfo na atwa nkunya no ho ahia se obi sori a sebi me nkasa nananum sa na omte nanso na bia obi dwene ono nkwa na fu obi dwene de be ko botomu enipa na obeje aginem no obekọ no waje aginem se chinchina bia se ni ko fasika ne mra na bia ono kura dia afa ni botomu nkwa e do so ne se sika na de man na chese uhwema wa tono sumase ne we de ebrabra so adenti na odi hie ti se dua ya nkwanta mining anase dua ya nkwanta hen ewu ni yentumi abusua ni ntumi ko nyesika nebo no ti se wo bi emphasis sika ne menu media de ade du frupe na ye wono eye du frupe nya du frupe ka do mu yenko mo enye yen cho yan samsam de yen fone zam ko to da du o matikwan wi abaka ko ka de nso wo hajin
ɛna yɛwura ɛtena ase buobu asanse mu nyina wi a ɛnwe kan no nyina mu no pa bɔpɛdwafoɔ sɛ ɔmokɔ asanse mu nyina mu wɔkyɛ ne n'akyi kakra bi wɔnya bapɛ yɛyinom ne nsɛm a wɔbɛtena aseɛ na wɔde kan asiesiefo wɔ kwan sɛ na biribi aka bia no wahwɛ no wɔn na nyɛ wei no mo nkɔ ne nkɔmɔ a wɔdi wɔwie no wɔsan de to dwa sɛ wɔtie ne n'akyi wɔnya bapɛ ɔwɔ nkuro bi ahodoɔ bi a ɔpɛ sɛ ne nyinaa wɔhwɛ na wɔpɛgyapɛgya wɔnom nyinaa ɛyɛ wɔnom ɛman hene ebi te sɛ fiapre atonie atonie ana atonie okay nkyɛra menie ɛna afei so bono ne ahafo nkuro ne bi wɔ wɔnom a ɛyɛ ne dia na meyɛ adom a wɔbɛba na wɔbɛpɛgyapɛgya saa mfini nyinaa ɛyɛ wɔnom nyinaa aman ɛnwe nkuro ne bi ne wɔnom a moni a madaroma na mode akyɛ me na mode akyɛ me papaapa enti no yɛnkɔ tie nsɛm yi fi yɛnwura ɛbra Chame. Yo. O se tie ne se ne nyina ye ama nipa hunu se sampa wo ha media enkyira ya media ni obia menye ya media obia ni wo betumi aka so wo no enkyira na menya na hepa na wo kopagya no me na media sabre yanso wi adumase a so wi adumase a wi adumase ne ba ani fiapre ani wo mo odi ekoduru ho bi ne ko cheche atonie cheche fiapre sunwan krasa so wi adumase say ya se be ewura akumo ne ko bi o ebi ani fiapre ebi so ko cheche sunwan krasa bi na ko tin no